yo oba show is why your Bible Quran be focus ya kasa preko snap ni bodu apede yi Mepacho me Bible. okonya sorry Mepacho me witness ayo peja kosure ona mode choko asensan da ho se ye bedane asase abutu ayi paradise inti ye ne kwakuyo ne se bobeto dame yo eye peja bodin eye me bodin eme ya what ikra me Bible sasemo ame bekan mi nitro onya me boa me oja eja asamba na dia beda o mame what mepacho ni o won say mene yes kasakese mepacho ni o won say mene abaya bi na o mun check the mic ya isi so mene abaya bi na o na abaya na mene no o no me hu no one ne twempra mepacho mi shia no na me ye adwuma o ni fi edi adwuma mepacho me mesin tu kwa ye adwuma wo fi ho mepacho ai no of a fie wona na no wo ena me hu no nti me hu na me ka kire nse manage no ho enti bra me ka kire nse manage no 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 peneso enti wo peneso no ena me ka se me de ono so akoye muslim enti me so me ye witness ni enti si e be tube turuba enti ono no ka se eni saade a obeba me ho and I'm so okay me ni problem enti bra o free se wo tu anamo e ba asore no ena na ofu no e sorry se o maku atia no oba wo a oba no oja muslim no how de ne call witness me pa chan it was started witness me pa chan mo ma ne bag ni bibi o de kwasenka me pa chan eh ene ma ya adwuma enti bra o started se wo tu anamo na ofu ka se o metu no susisa enti eh ene omba ha no me ka kire ne se ese bibi a wo no me ntimi nsi gina ye ma no ono a wonsi ni gina ye sa enti me ka kire ne se mo mi sister bi wo afrancho either say obetena se ana se obewa ha akọ school emu de he na ope enti bra yes wo je no na wo ahwe ni school eh ene ya ba adwuma mema omo wadwen paba o enti bra me ka sa asem ni nyina wie be hu de ba kwa de ba yo so de de be ye no na busuafo no e ka se me matimi ama ayi omo ba no ejai muslim na de eni saade a omeku ne ba no eh na am say me mentina ho enhwe because onya akokọ no maku no enti obusuani kura po ba akokọ se omo de enso omo ye omo twa nipa men se akokọ ena me ka se eni wonsi ni gina ye se obetena se ku na ubekọ na wanya wonkwa didi mo de aha de na ape emu de he na ope ena o ka kire me se one de se bebi a me betima de akọ a meboa no obekọ odro na wura no enti oba kronom e o mi sister o e betena ase ko school e wie e ko okodi school me pa cho o di kan wie tetrem di GHS na so ku hunu no GHS me pa cho ai eh bra wo kwa ya dwuma obi fi obi ba wo GHS no wotumi ko ja no ko turu basa e fa bag ko ya witness ene se no so me pa cho no nsa we shall no vie say me pa cho no obe 18 to 19 ena no okọ GHS me pa cho ai eti e ba sa o wie no wa ntwa ena o sa ba akro nti ye de ne ba akro no mo ha no ena o ba no ena me to phone man me to phone man ena we ye de adwuma e ba cho me mesi ayo eh sika wo mo me to phone man ena me amede me Ghana card sorry sa tam na Ghana card mai nti na ID card ibi ena me twa asem na me register and bibi nti me details bibia na wo so nti sema wo yusu ne nani na yi agrampo sa asem na wo na ode man e ba cho yi ena ode ba ha nti ode ba ha na me ka kire ne se obeduru a on frɛ na wofo nti obeduru enso wo ye ne sa na me ka kire ne se on kan kire na wofo na se wahwe na SHS me pa cho wahwe no me pa cho ai enti e ba sa no ena me ka kire ne se on frɛ na wofo no on kan kire ne se onyira na emum sisa na omo ka se ombetu na chese bro ba ho no na wofu nim ba bi owo me pa cho ai eh bra abije fre talk show bre eh motumi nya kokudro ya niam onti opai no wuya ka bende me pa cho ni tie ni yinti ana etesa ne se
ebra for no car so omekunu mane nkwai wonya wo yere wo pipa a wono ye kramoni na ka wetere se ne nkramo de ankatwa kabai watimi ama na firi na busuam agena tra franchise na SHS na busuafo nim ba bi o yo wasam no so ye case to on friend na busuafo satam na wadi unchen anya sen mfie sen me pa cho tama obedru kumase ya na wadi unchen anya how many years na afedi also on friend na busuafo me pa cho bra o free tetrimu na o free tetrimu oba kumase ya na wanya sen na wanya 18 to 19 enya ni age o me pa che se na otena wo ho no one ne na wo fo ntam te ye ne na edi sen oh me kan say best 3 weeks to 3 weeks ena no ne na wo fo ntam ate ah na nya na so di ni ko school ni ade no na satam no te ho aho satam no wo no fanche ena na wo hwe ni school tama no wo no fanche no entu tama o started so wo bad suan no ena no wo fa no epamo ne free fee ho so man ntra ho entu obetena me ma me kuma ho eti ho no di sen ma me kuma no di sen me ma me kuma ho enso obae no eno me fan say 5 days eno free ho ena omusa ba ho ene ono so be allegation ena omusa ba ho say ho nso omo mpene ma na eti die pa na sister no wahu a na untimi nya na chiridi a Romeo and Juliet kasai o pepa na ni achi yo kasai what do adreche nufu enti ma oba ha enti bra oba ha obeye bia ewi school obeye die obeko school ni na wa na hwe no me pa cho you mo obeko school ni wi oko school ni ma de onya bidia abra abasesa oko school ni nyina so no se asua adwuma edi adwuma me pa cho no pamade okay enti eno ne de machine de mister no eto machine ma ti adwuma no so wa na ade tu mu mister ene de tu ena auto machine so car no enti bra oko school ya be adwuma bra sua adwuma so enti wo wie no ena oba de trim enti oba de trim ho no ena me de ne call ne papa mo ena ne papa ka say kanena na won de wanya de onim enti asa na ebi na wo awofra na ehye akiri epiapia no say onye de na ensen fata by say ye nyina nipa baako enti bibia isi bia on de wajai mu amanaka aka na ye bae enti ye bae fi no ena ka chance si ye pese e wo kokoko no say ye die baby ye ready bia no mumra enti die be ready no ye frɛ no ena ono nso e frɛ na busuafo ena omo tena ase na omo twɛn enti ye kɔbɔ kokoko no e ma oje mensem bese eje minerals 2 crates eje mensem sika nso 200 cedis enti saa ne ma ne nyina oje wie no ena ono aso no ba nsa e ka kyerem se senke eye esirem kra enka memene ne betimi awo because enka aya aware ena menso ye pani aye wudi manimu ekọ papa ne nche no o ka kyerem se said there's a kind say according to your belief no you want to say osumna e wo no enkyeresa e wo se me ya amamre wo ni bibia wie ansana mene no betimi atena se okunu no oyere and also you enti ogibibia agitu mu ene ye nyina ye sori ene ye da na se ne ye de akura no ba fi enti akura no ba fi e wo mana sa April 13th ene o free me nchen ekọ isrim eye boko okoyede zebila no so okoyede okoyi no for eka baby eno so okọ intimi season because ena me man is kana ode koye etu koye nyina ade chi bia mene ni sua ade e bompa before ansa na kra no kra ya me pa chom see YouTube volume ni low mu betimi aye hu bibia monyema wo life fu edi ade chi bia mene ni sua ade bompa e bibia ansa na ye nyina ya sore ne ya pini enti am no betena wo dem sa wo ne dai me pa cho dai bi na wo ne na me pa cho dai bi ono no bae so manchester ni petrol betumi atena da ba kuma enchi ni ati ni obae machine
ɛna odi see me because of say me wɔ no ɛna na ɔpam adeɛ nti amanfoɔ de ne nneɛma ɛde bla na ɔno no ayɛ de ne wɔ pam owia ɔkɔda ɛwɔ wɔde sɛ me maame nkyɛn ɛdan baako hɔ nti ɛhɔ na no wɔda nti na ɔyɛ saa nti manfoɔ de ma nneɛma no ba no apam na ɛnyɛ wei ni bi ɔde sɛ machine nyɛ ne electric wine nyɛ krik nyɛ wei bi nti na esi hɔ ɛna ɛyɛ na ɔkɔ siri mu nti ɔkɔdi hɔ no yɛyɛ bibiara bom yɛyɛ bibiara nti papa no deɛ n'ani tua bibiara na papa no frɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ memmra siri mu na memmɛyɛ esiri mu amammerɛ no me patcho me twa ba bi gya nti ɛwɔ sɛ me de hɔ de hyɛ ma asɛm no asɛ wama ya bere bra nti deɛ ɔwɔ no sɛ me bɔ kɔkɔkɔ no wi a papa no kyerɛkyerɛ me saa yie ɛna ɔkyerɛkyerɛ me ɔmo amammerɛ no sɛ mɛkɔ siri mu akɔyɛ hɔ deɛ mɛkɔ hɔ akɔ ɛno na ɛyɛ ade titiri paa kɛse na me sɛ mate ɛmɛ agyapadeɛ de nipa bɛtu kwan nti bra yɛgu so a yɛboaboa yɛ ho no ɛna ayie ne boom ɛna ɔkɔ ɛna me sɛ saa deɛ a ɔni kan na abɛba mɛba nti ɔkɔɔyɛ no woyɛ deɛ ni ɛbatwɔ me yɛba asa ni ayo ɛna ɔno nso kɔduru hɔ no ɔmo ntɔka no ano yɛ den ai bɔkɔ hɔ no mɛbatwɔ ai nti ɔpapa no frɛ me sɛ memmra na me sɛ mentimi mma because of sɛ ɔmo ntɔka no nti mentimi mma mo a mowɔ kora mo dwane no mememmra mehyɛ no sɛ meme ka kyerɛ no sɛ ɛne sɛ ɔmmi sɛ ɔmo mpanimfoɔ no sɛ menni hɔ bi na mɛtumi asɛ ne sika no na ɔmo atumi ade ayɛ amammerɛ no amammerɛ sɛ bɛyɛ diaa ɛna papa no sɛ ɔno deɛ agya boaten ɛhɔ no ɔsɛ ɛhɔ no ɔnim ho asɛ nti gye sɛ obisa ɛhɔ mpanimfoɔ no aha nti gye sɛ obisa ɛhɔ mpanimfoɔ kɔndɛ mo deɛ mo nyere mo ho ai ɛnti me wɔ ma wa misa ɛhɔ mpanimfoɔ no ana nti meyɛ na mbisa agɛ no sɛ na akosi sɛ na ɔsɛ ɔno koraa mpo no waka biaa onim deɛ ɔnsa nka nkyerɛ no papa bi ɛna m sɛ okay odi deɛ tie biaa no yɛbɛkasa ɛna meka kyerɛ no papa na ne papa no so wate nti ɛwɔ hɔ a yawada yi no Monday ɛnura no na ɔtwe ɛna ɔfrɛ me anapa lady no yɛ Bible studies Tuesday ɔfrɛ me yɛ Bible studies Wednesday mantene nka anapa na nwum na wia na ɔte ase mantene nka Wednesday no mantene nka ɛna bɛ 3 mo na mete ne nka no ɔka kyerɛ me sɛ ese no ohia me moa ebi a wɔ na sɛ opie firi opie efifie ɛkɔ abɔnten ti ba ɔbae no ɔte sɛ ɔmo ka no huhu sɛ market na apo no nti menye fast na men send ni scan onya no ma message no kra wa nti Thursday ɛna o test me message sɛ achiri mugu o danger mu mugu ebe yi ni sika o danger mti test message no kra wa o danger mo ntwitwa fa ho video mle nti men mo ano ɛna me send ni sika o send ya hey send 3 million ɛna me send 3 million edema nti bra o dwane no ɛna me bisa no sɛ ebo be anwumre 6 na mbisa nse wo wan fa na wo so wa beduru baabi na nso 20 wa pe baabi aye den ahinta kakra enti okoduru ho na ebe 30 minutes time na msa afre no na o se si ade nso na atenti wa beduru station na obeduru station o mo se car ni bi atu enti o de say watch my phone no say o ma afre se car ni bi bantu wo twen enti me sa afre bi mu a na me hwe de ebesi me frɛ bi ma obi anfa frɛ bi ma obi anfa ti me wa na I number bi test me message and I'm save number on the tool nti ade kyen na me frɛ na o ka kyerɛ say boy bi fa afo na o ka kyerɛ me say ade nti na me frɛ asomasi na ne yere no o me wa na botre onso ne me ma ba ko jiji usikadi munim sa awrade ma me o say ne yere no ayo enti me ye na me frɛ o maame o frɛ gɛ ne maame ana gɛ ne maame sɛ on oni fi enti o free if you kra be week na gɛ ne maame so oboko ayo o hwɛ ne papa ɛwɔ what they say different place enti je waka ne de ne sa de a je sa de chi no ono so akɔyere akɔhwɛ enti ade chi na me frɛ ne papa
me friend no papa na papa say ah woni de oho omo atubofo aba say me ba na aware na me say oba na aware o ma gya wa lafia kora waje adventist no wotena sini na so mama na ye kwa eti one na me ka kire say mate eti one na me ka te na eti me sa from ma me back no ma me say okọ akọ he de asi enti o ma me ko e no koduru ye no ma me frɛ me e na o ka kire me say okoduru ye no ge ni hye baabi na baabi a o hye no odure no omo abusuafo no grandpa no boy bi gina wo say omo mpene ma me no enhwe ne ba na ni abra ma me no so te say ne ba no esu wodem ya kidnap ne ba no o su wodem enti ena ma me no say o pese o hwe ne ba na anim keke ya kidnap na kan papa be ka se etubofo abeka chense ne ba na wale me ba cho bra anansesem na omoto che no moni na ho ena o say ne ba no o su wodem nti wo nim de ono kwa o kan de be chechire wo wire ena o say o free baby a na owo no se de akura ne si su ne de o ye nti o free ho ena ko ka kire no kunu na no kunu say onyai de ono o kan o pese one ne me madwen ye pe na ese papa ne de ekoso no ya we enti ahọ na msa frɛ papa no ena papa ne say ne ba ne de o ma abeche no sa na papa ne ka de ama wale o se abeche na ho de o ho nya din a o ntimi o nti eni agro ho ye cheche nkrofo da ye cheche nkrofo da bra wasem no say ade na asi enti de asi ne say me pa chew oba no me de me ne oba ne ni ase ena me ne say o papa no na okura asem no say o me pese me te akola ne nka say no kure say o pede na ehu me pese me te Aisha no enkasa de say no kure say wa ware abra ya ka kire so wa wale bra o ntwa so po ba bi ntina nti na num ase mam na frɛ ne me frɛ o ma kidnap on phone etu fi said you am keka na ye kidnapping won wale ayo eni so be ko na ba ko why ne papa ne say what de agire de ho hoden eti boko why sim ko so wo ye be ma hello papa ne friend say eja Yaakubu ma eja Yaakubu ma o What's mechi yawo ma Yeah. bibi aboko Obako. na uba Aisha wawai uba ba no Aisha sese wawai What's it? uba ba no Aisha okọ oboko tinenka Na wo na abuja sa. me pa cho ye fra me wo hinini Why? papa Yaakubu ye fra me wo hinini me ye adwuma SOMPA TV so O se o ere. hey I be jing film to me so nsem me is a champ problem asam no ya ka kire wo wa faka koboko so what rest na kohwe because the omo ye wo no eye entro eni ye twa kire wa bai wa no ya chinde na ma be ma wo pia kidnap